ene de asantemawura tumi a odema nana Osaforo Koto a otosumienu se onye ohene ewo Bekwai Abodom no waji tumi no afri ne nsam a ene onye ohene biem ni nyina ne se ne manfo bo no kwadu makomako aduonu na kwadu no de dikan no first three no enamde ba de dikan no ene se be 7 years ni ontena kro no mu Bekwai Abodom ontena ho ena kampese wagunsa ama nananom aduane adi ontena ho de tosumienu asantemawura eyese okwa pro na wahwehwe kro no mu na se onam ho na wahwe enioma ekoso ho obae no na ohini eni ho 7 years ni oni ho na chese asantemawura edru ho no na se ohene no oni kro no mu ode ahenie na to no ho so ontena kro no mu ne kwadu atosumienu no de tosumiensa afei galamsey a ekoso asantemawura asoretia na oka ho asem se esensuyi esekroi emwa mo man koso no ohini ede na sase ama nkrofo a omoso ede yeden ede ye galamsey no ekoso no ho pa Bekwai Abodom ekoso no ho na hwehwemu a Royal Palace Media ma menya ntie no eno ntia ene se saa 20 charges a omode bo no first three no na medical kan de dikan 7 years ni ontena kru no onwunsa onye hwe de to so mienu santemawura ekwa pro no wahwe se de ne krum eni kru no a ode ahye ne nsa no esitie no dru ho no na ohini eni ho de to so miensa ohini ema ho kwan me ye galamsey e na sase so na santemawura etena se no mo hwe se de osi ebua asem no ne se de osi ebisebisa nana akoto furu otosumienu Bekwai Abodom hene obisebisa no se mo hwe video no ene bra ohwan ne to akonwa no abizane maame onna de ne baaye so ninze na nye ho na ade faaye jom you say ne maame na me ta na ninze nye ho na ade na Abodom ba bani una waka chiro wa na ade baaye sana ninze ho nye na ade baaye unu sanya ho ne nam ene so de baaye anu ni asem jom no ani asem no ne yewre ka chiro no ni wa ya tema ba ko no Anuti anu wanya tema fa ba ko no so ati jom etie jom ade ma na nye wo nanan mo dia sa na ayo jom from se de rese no se dia kunya ma wa anko jom de me za ma nko bi jom ba kunya na ko no nko jom Otumfuo Abodom ni ewa so dia kunya ma o sa Abodom ni reso wa ti ni ati Kumasi ha nfie so wa ti ni ma ko ni di wa gba Abodom o ya Abodom ni bi wa eyi ene o ni Abodom ni bi fa ko ya fa wa AsanteHene usre di ni so ba mena futuba che na kwanchepa ene a wa dere di e chrese wa ntu futuba che na chepa ti wo kwa woni ne ko ne wonya AsanteHene e wa Abodom biem ye wa se funa ko ya to no to so ne ba no apebi esi onan so video